Me pese me hu say adenti na nipa enji ni bani. Ne to so biem. Asɛm si a enipa nya abotre nya omo hwehwemu ansa na omabu aten. Ne di ho biem. Say enipa pentem ebu aten. Na asɛm na me beka me pese ye me no ntem ehintasem. Wan waso no wuti na etutu no. Mebu atma na me de ayo. Otu nkate bedu wanu a eba akoda no nkate boni be frema wo puje wonu mi atugu ekire se nkate boni wewe se obrapa nkate boni be tabusiamu a yedie bi ebe abusiamu bi an kotugu ayi no nkonton boni da braba ni we udini aya no ma kone kwa tifi kwa hunsi ono aba na afa bebusa so ba na afusemu a eba akoda no nkate boni no abeti no ototo montem sewa Frama from what nasi. Senka uti sema fuma nyuma base eja. Mjidi senka wabo pa. Na nini na ane se ajubi. O dan sudan bi adia. No kwasem se suban ya wo dan di e di kire o ma mema no. Sebi en kire kansen en napa. En kire napa kura suban kura mi pa chew. En kire batan yo papa. Meka na meka kosi se o meya wadi. Sebi omudi mu nsem ba. Sen kwaye batan na nka sebi mpreduasa obehwe no wasiesie no ama o maye futupa na nko batimi dia kwa wade no adjubi omo kan se woje na sebi mpreduasa wodi afutuboni e de ma o mai enkanka jaba adjubi metimi academy nsesi mebo se wo enu ama kan se jaba awade aye basai sanse futu a wodi ma jaba ebi wo ha me shedan mu metepa me ye panyinti me due mate mante esule gu ha ebi wo ha me musa anwasem abo asia ma anso saa onfa yirechi ontwa ne ho onfa yirechi batan beni me pa chawo se suba na nye akora. Yes, me too much for to boni yo. Now you am dey. Me your bad time. You be na me homete. Say. Sam ki na akora ne namfia. Na akora ka wo sesensuo bla me. Na am so me se fa playe bla me fa enjinjam ha. Akora senka efo. Yeti fi akora bia nkasa yasum. Akoma ye emema mienu pe die. Aka me hia me na nanom. Nti na mana basa no. Enye dani obade da bi baby wati fi aduru adwubi nti unim se obade ene maba unim se obade ene maba wunya huni adwubi me tufu se eja o tina mka sesen ka beti mi se waja ke beboa no obade ene maba nananom ene tawade achi na eba nso aba mane mo amema no sesei Emanu se nka wona wutu ho anam meme yutu kura na mai enye edure ha ho ti dia wo Jamaica kire wono oduma nkoma ne maba wono ene betimi aka che se wo ni pasmesi wo ba wo twe amawisi owo abaduasa agi abayen e oduma nkoma temba ko temienu temiensa sawa pole emaduasa ene wo amgu asasi so na do yinti owie no osaje nkofo ma eka ho na be ase na onti bi da esi amoa bi si a owo magiasa ko ogiaye abayen je nkofo ma ka ho e oba de nsa no na madaro no oduma nkoma ko na no wosiwaba wo temba ko pe eno so ye nsa na oduma obetuma ka cho se oyi oba de enso e nwokra eno nso okesi nsa na oduma Ikona basa na be man so atun hosa. Eti kobusa ka kire obani so nko
wiem no nko bu so odman kuma ni sa no dwuma wunti men shi odman kuma se ye wonye we nananom pese wo ye we wo ye sa wo ba jenum gwase me do se me ba tu o mano me mano tu mo futupa o mo no mo yere no mo se sa adwen kwampa to kwasem ni se yade ti me ba ampa nanso yade ba se bi ama wo aduro ni yeye nti oba atade nka me susu se obetu o mo fune se eni e bia dunsi ni bi kro ni mo hama o mo mfa hama na nka nchen so nkofa ni yirachi ye futubone enye biem wate me se sei Sima ni bi. Oye na asemba unhu me ye meti ahemfie wa asemba me kan se de menu no me kan se metamfo asuna me do no credit you pay sanam tie tina me tu fu fie no so na yi menu No. Ene de si wa ahemfie ho pa de. Ntwa yi. Na uja ba se wakososo akora ye nsobone. Uwie ya waye ohu dua broni. Chise wo mama ni kura ma fari wo boate menu. We na nanu ma mfa fie. Na ma nya abotre na nka mekoye bibiti ana enka hwe. Keninti. Ena. Ye kan se nipa bia asem sia na abotre. Sawo ye benyansafo na ye nipa a wotwe asem so a wonta nka me pa achew ne nipa bia se wo prentam eye waade a amada bia woni eba fom woni pa anim wonsa da na he ye fra bonten bai no abona so me ka kire wo se nya abotre ni musa de kura e de ade ne bai e de aso bon bai wante maseda wonse ne dua we wate mase wonse ne dua we wate mase Debi mame. Ode jaba wa ma ware atimeni so. Oso ayi den. Atimeni so me de. Udi agoro. Adepa udi agoro. Ade. Se wura akoso obi mu nti wo gina so na wale na ti wani so. Wone ne nkoda ayi. Ene nye wo nua no no. Ene nye obusuani no. Wo ya afna wo so mu fie ha. Hwe wo sinto e wo ho. Hwe wo sinto e wo ho. Se be ma ne nka nche so agya hunti ko. Na be ma na koyam fumsuo kakra we. Mfumsuo ketekete we. Wo gina so aka se maame we die. Minti mi nwale bi. Wa dwen te sa dia asesa wa dwen. Emra me no kase. O te dia me ka kire no. Na wale ne de. Wo wale ende awale china. E wo nkwa na nyina. Na ma bi se awo na ma no hu ni se firi me ana. Ada firi me nko ana. Awo e ma no. Metimi asini pia ka se firi. Na mfiri be. Sa be ma no kra do ye babunu. Wo kra na nka wo mfie ko wani. Nti nke be ma babunu de nke mfiri wa. Nke bia nka betimi na wo. Bufia hanko bebia so mem. Nano asa ako. A wo bohrema. De onimu ani. No ochinchim na ho. No en ho kwajuwa. Wo kwajuwa wo kokko buni mu sekanka bi no oda ho. Jasi. Ohene adaruma. Ti mani tu aba we man. Pia. Se na no ase besi ye. Oba hemfi ha. Pia. Etu na no. Pia. Mas na be kan okra chile. Se de odi yeti an no kre. Oh. Na ke se. Ensem no edi ha. Pia. Ti mani tu aba we se. Onya bi ya maninka. Pia. Obai. Adaroma se na kura esiwo. Kura se oye no kwafo pia wate. Ofra obegina nanim se de na ugina nanim yayi. Na nyina ne se ayo no an kasa na se jaba. Na okwadu ni se asoso so bone. Ana so peso so bone.
na wa ma ho kwan na yewura hwehwemu na hwehwemu ni na mu no akwasi si di no kura pie no kura nyina ne se aye jaba na ankasa no na ase no abananim di nkotodwe ne chawpa abase ye wo kan nyina no no kura tudo untwantro yewura se o ma odibem enu achi na nso wadaroma jamanenka boni tu yewura ni na se ni yewura kasa kire yeah, wadaroma transa wadi bi mu dia enso twen kakwa tumi wono achinyi no nura wadaroma so se woni bi kasa yura se ko mu da o ti o ana ede bibia ni me no bi na jai bibia amaka sanse mfuso e batani ba ti se unni afomo na wanti ni afancha ni pa na we ti de na jai bibia amaka bibia ni me no bi ifuru akoma mu na aka de okay mane ntu yura sa yura wadaroma asini panso ye kire de ene yeni akira ne awu ne akomura ope hehe ndoto Matia, koswe, ni mo. Opesa dai. Yura. Nti you know opesa Kenya nse wajamnaka. Wajamnaka. Oh, mera. Yes, ati popo do ko aje nim. Me se wuye nipa. Nipa bi na nka ya niema bi na niema ya niema. Wuye nipa papa. Me nim so be tia sa. Esa ka atwena atwete. Na nso waje mu a just all the need ya ma kurura why are there na na sele dia nkada ya wo me mu ani komfo ndenge for we manen to the force come sire me say come mpese mesumo fitie mu hobi esanse abo ahuruye mo jampare trim nim abra ebia no bia no fi ebia odato ahye me so aye ne bibi bone ti mesire the force nka obeti ase na nka mafifie ho nka mo no beji fitie mo mpese obetena obi yo na wo free ho no wo ba bia wo kwa na na wo ko e ba che we de me de mani atutu me ba ko yin na no so opani afo akwa oni obia ehuam na wanini ntinka mpese nka ho na nka mo bo ame na nka mesere papa no na nka metena ho na me soso na di wo mu nkaka afọ akwa bomofo mpacho wadaroma twen na ntuku akura wadaroma subu ni so say ana boati maka sachiro wasi wadaroma de tie ne se efi ho no se betimi a enkopesu free ho na contribution su free ho na obetra hin wasi nkopese opanyafo akwa ho na okotra sa na boati maka sachiro mura mempanifo beti o mura mato sempa na manede eso me sa to mama se mo agency bi o media mura tiawa menene ya adwen obubi bi na me de abo ahuriye mo jam pantrim sabi akono mura akono de akono ade efe na akono no enim oba enim be ma oba ohu bia oba waba enti aye ba ko sa na ato afom no ye to so ni obi nim de besi enti o so furu wa mura menene ya adwen ne ya adwen already me de simu nazo senka no ne openi afọ akwa be kasa ma ne hey prato mintimi dabi aba patao mintimi mura ti man nto aba wan se pia oni afọ akọ kasa pia oni afọ aja afọ akọ kasa wi ya pia momenti pia so ma openi so man so ne betna momenti pia so ampene so a momenti pia na me hu na tnai nyansabo akwa no just on kwa therefore ohene onkwa so saa ni ure kasa chiru tititia wase tweni ani wo ha ye monche ade 7 producer se ni sisi wo ha ye kwa manso wa kwa afọ akwa ho wa no wa adwene wo nyansa ani afọ akwa nko kasa so ojewa ani o da nana no masi wa anyo nso ayura sebra di akire di mintimi nka yura so anyo abra tiawa mbene for radio momento de vote da na se senia mekan bia wa che tu mo no mo oni nyansa yura oso da ase ya
Ago. Nana kwa. Hanya. Nana mpacho me a. Yo. Pena. Pacho ai. Yo. Mau. Ani baba na mawu. Wo ko. Nana me ko baby a haya na me betina. Na masa mawu. Sesen. Ya se be twamasu. Ye afọ kwa. Nana obi antwa wansu. Obi antwamasu sei. O suma himfie no asa atesa ne ma betina ha de. Mawu. Ye. Baba wi ase be huna mani o. Nana bibia sense intimacy. Adentia. Esanse makansi defo anim say ufie ha na me pese metena. Esanse eniama ba akumienu bi a esisi no esum ene han eni twaka. Intimi na fie ho. Enti wo ha na metena. Ana oka say kire wo. Maje peni ese. Me de woni mesire kwa. Obaje peni enso no fa cha be twamasu. Nana nya sa na okan o se memra sa wo gime a me mani hu. Wanye me nso a me man hu no mpe baabi ma mentena. Oka hwan na wo. Mpe na trankonwa no. No mo. Omumienu nyina na obia wo. Hey. Yo. Sano kan ya dani. Nana. Wajime. Ai. Medasi. Sebi bro, sama fo kura so mo pedodo. Na ye ya ati asifo. Nana medasi. Nana misha. Dadwi fo. Na de me so mate. Nana misha nana. Yo. Medasi. Mate. Kana wa mpirao. Mo. Yana. Me ready. Elijisa. Me say, "Wow, when you see me feel what? Maya, not today. I'm gonna feel. Hey. What? A day. Me. Adi abaya no. We see ni paso na no che. Bibi obeka. Efe. What je Na me gidi so free krom akra. Krom adi free no na we free. Oh. I was so shisha papa. I see na shoma. No yini free krom akra. Oh, be what ya ye den. O ma krom ha ya ma me nkọ ha. Nko hin. Nko krom. Efie kra ba kasa wu nkom na ba kra mu nyina. Esa na ya ye hudu kra dodo. Asa ya abruso. Abruso. Esa na ya abruso. Tude man bebia oni bushi esem ode bai man fa nko bebia ode akoti. So ni na ya afọ ni tito money na ho. Money na ho. Na what has no am tekaka. Me me ya ga na benyame. Esa we ya abruso bi sei. Oh, amruso. Sa. Amruso. E kakra bi. Sa waru no. Si nya ni age. Bokore. Oh, boko. Unya asumwi a mesuma men. So what I say? Maminya we duma nesi. Na so ye mon komo kakra ye de. Yes, I dey your pegu so. Ade your ben egu so a o ma wo ho a o mu be ye bia ma wa se de wo pamu mi. Ta. O na kaka wa ye. Na nsanka so wo di aduane gyan so no ba no asa anwe agum. Ye. Ta. Emo. Ogu wakwa. O ka ho me do so ha wo nya be. O nko nsuo nko anyina eno aduane. Nya nkora me de me ya. Try do. Eba odabio na dia we eba odabio. Eno wa dia we nyina ye hu. Fidi awasumi ebe yina nkama mo. Eba odabio na dia we eba odabio. Eno wa dia we nyina ye hu. Fidi awasumi ebe yina nkama o. Eba odabio na dia we eba odabio. Eno wa dia we nyina ye hu. Fidi awasumi ebe yina nkama o. Eba odabio na dia we eba odabio.
And why, dear, we ain't Fatima, and then I miss Washa or Massa. Fatima. Enough for more. Enough from so worry. Now she shall worry and when yam. Yeah, war. No win ya. Now for 4 Cyril. Don't so no kuma for. Yes, Cyril. One can so rather and crabby sound say, or body, nana, not day. Kaya back of people. Come so, dear, my dear. What's a media? Arrow. Na, a toda, Yanam from Sonankasan, in free and Yankasa. A bit me up, I say, oh, mammy, and I saw papa. I am from so baby. And then young soon so. Think a bear. Capay Wassam, Mecca. And I say, a bear. Katuana more, necessary chili. They may cook what's my let me say, what mean Cassam and I won't cost her. Maybe Chimka Crammy, as a more can tell me what I say. And penning for say, Obanyanza 4, ye bunny bay. I am canasem. Timiddy and ya met me a catcher and say, fair chili, necessary. Nana no money mo hadi brewo na unam kwanso nana e kwanso de brewo enso nye brewo sa aware ifinchia bebre ni nanso ya frodi abe mama yeso oba no na mai ma hwe ni mu a chere yi ti me bisa nana menyonko bi chere me sa ha de me ba menya anu yi me nante sie no hwehwe mma me Nana na me yasempo ya mo de hia nana akura Ay. Oh, beautiful. Kana nanu masum kaka. Shabla sana mwana na krabia sana mwana. Medishi. Nana. Awana samne di. Kabaya katuwa junu. Nana. Nana mayo obey die. Eda to madwene. Ye no me biefu ane akola wo. Sakola besu o me na so. Bedum me mpokria no. Nana me sro me kra na me bibi wai. Medishi. Nana. Samuho. Nana do be chiri bia me ye. Awo die. Nka wo anka efe. Nanso. Se wo twi bibi wo so na ma na bibi kuram. Nana ti die kuram no wate. Bibi a wo twi bibi foforo nzu kuram ye den na ba.
Ade me pese me ka kire ho ne se. Me wo hunu no. Anya kwa. Ewiase ya yetimu bibi nsi kwa. Bibi ebesie bia wo baby fire. Na yensunsu so bi na free baby na abesie wo so. Oh. Na free baby tintini bi asa wa wona. Nana, oh me. Mami. Oh, boni bi awodie. Na mumu yesem bi awodie. Esunsunsu aso na aba wo so. Chawaju. Enkosi se wo obebie na no aka ne boni nyina na wasere na nanom se wo mfa nche no. Sente saade a. Nya de sa wodie no mu bebie da. Nana misro. Oni nana no monkasa. Boni kro na nyame na meye. Ninim ho hwe. So okotra nkodi ni moko. Nana na ponchire ni mi mete hu fifre. Awari me ni bechi wo mu a. Eji se bada me na so. Masimpo. Nana masimpo. Me de hie. Nana. Sa na wi asiti o. Obi amumu ye na sobi. Udi akura de sa nkofira chirichiri o. Wa wonna. Kama kuma to yam. Ache won sam say to me abanisa. Me dey na pomi ko todwem say ye me why ne say nana me why ne say. Mami. Sabana fusemwa eba kwada no nkate bone no abetinam no ototo montem sewa achifo fie wache kwabla bena ma kwasida ka kroja ya sohwe ye wuye hweni yo enu gwa se be kwa wijino